Ghana mine mena nanom eye Ghana konfo ne asofofo ne adinsifo na nkramofo. Ghana mrantie na social media mrantie ne mmaba wanyina. Me chache biara. Noma bi akoso wa mangana mu. I say nipa nte ase na nsen na se babia kwane ne da nokreda no ona nse nyame honhom nkasa nkyere nipa nti no ye de nsen ne namba bi bebre me pesa me kyere asenwe mu ema nipa ti ase nyame betima frɛ nipa se katu da bi ho na nyame frɛ nipa na no nkyere se ontwa ne ho nano hontonkone Ghana asofofo ne Ghana mrante ne Ghana mo a aise agrada asem no ayemutwan no me pese babia nokreda mode toa ebe ma akrade ofri osua nante ahunu asema babia nokreda na asofofo ne akonfo ahunu nie bintimi nkuhonhom agrada da ahye abosoma na onkyere se na honhon no agrada atima hye wo monhwe wesu hie se nyame frewa na onkyere se wo ye mpesempesa na ye compose se utwa mpensepesa gu sansen na nyame si yamfa afen enkaniti enti se bi aye rasta enye bone Yesu Kristo ye rasta Elijah ye rasta omu amfa afen enka omuti anyi antoangu nnoma bebre ekoso we nyame sumu a yenti ase ye de asempapa no ato ne yafa bone America fo eye rasta free edi preachy one nkyere se one de dia ntima Ghana fo mutinka se Sonny Badu na ne Ghana fo mu follow Sonny Badu tina aye ne sanka oye dread ba honhon no ne ye adwuma awurade nyankopɔ se metia akomam nipadua ne ye mas nipadua ne ye de en nipadua ne ye tontorowa akoma ne ye awurade fie enti se bi sachira na kuma ni yehwe yenhwe ne tibia orewum awurade ba obetena komam na de omemma ho ate ase a ayamutwan a monte ase nie hwe sesene agrada asachira no sesane bi asachira de a enka metima ka se Ghana mrantie nyina nkwaji sikaduro nka memahya Ghana mrantie nyina nkunan se Ghana mrantie nyina nkwaji sikaduro omunya sika wiya omunka se omu asachira se awurade de ne nsaka wa abrabo na wo boy ya ne enye oni tima awurade frɛ ade bi ahuhudie nia wo pɛ ne wo krono fam nia wo pɛ ya omfiri awurade nyankopɔn no awurade ma ne nyina firi wo nsa na wo bɛ ya abode foforo na aya ne yɛka yɛ nte ase no o se me pa machi nia me wo nyinara na me hunu otwere ampo nyankopɔn no na me tutu ma na monsa awurade akoa na me di awurade achi na kyese nia na nipa ne wo ni nyina o gyaa ne ho moate da me kyerɛ no agrada ntimi nkasa asachira na de abosom nkrofo obo be krono no baja pade no na ode oyusu se ode asachira ode agrada ansachira ye monkasa asene nkyere no emra awurade nyankopon frɛ Paul no na Paul ye defo na Paul ye ngumanini na Paul wo sika na Paul wo ahimfie ba Paul jaja pade ni nyina ho fa atare ba akopɛ e de koye evangelist work awurade nyankopɔn frɛ Sakio no Sakio ya defo na Yesu Kristo kasa kyerɛ Sakio tone de owo ni nyina na ne na Sakio abono krono biara Sakio bo ho e de masa nipa no humbisa agrada ase hwane ne agrada agi ni sika na saa sika na agrada agi ye no abo ho de nipa na de yakoma no humbisa agrada ma me se ka na agrada tim no fie na agrada tim no oya de nya asa fie no a ode osu nyankopon na Ghana fo mudi agrada achi a Ghana fo ya atwe ne mprako ya nhwe ne ya natie ne ya da no
agrada ka na otim no oya abosom ka fie na agrada tini ya abosom fie nti sa agrada ka kire ho se asachira na oti abosom fie a it is wrong about the God. Ghana for homa hwani na wo na nansa monsum awurade na mode bible no ye adwuma nyame nkasa kire mu ntino muntime nka na kora nkire agrada because I said no munimba bi ased ne mo okofa afuri na mo aka na kore no me kasa kire mu se nyame akwa se nyame honhon wo mu a awurade de kire okwane no emmra sakio sakira ye no anya sakio pe oya awurade de kasa ma sakio hunu se ne aye ni nyina ye bone enti oya se otono ne ho nnooma na odi tiatua amanfo ka Paul ankoba bi krono Paul breye na onya ni sika ba mra obehunu awurade nyankopon no awurade de sa ka Paul no Paul jaja pade ne wo oja ahimfie ne wo awurade nyankopon kasa kire Abraham se Abraham firi waja ne onafie na ko asase am awurade nyankopon masiesie ye bohye asase no na mede ama wo no na Abraham ofiri sika fie me pesa me ka kire Ghana asafofo na me kasa kire Ghana omo amse evangelist no se me sromo aya muntie nyame ne na mumfanya adwuma se awurade honhon wa wo so a se bikoboni ma honhon ne be kasa kire wa ma wa kire nipa ne kwane agrada asemi aya munyina nwan babia hodi asene ne nanno agrada anya nyame nipa nti dia mode ne nanno se agrada ofum pa agrada anim se ne oye no afum sa agrada de asesa na ho baji adunta agrada asesa meni migina ho ka kire ho se ho ka kire agrada se ontone na japade a owo no na omo obo omo kro no no omfa ntuatu omo ka na se odi tuatu omo ka wi a Ghana fo nyina ho behunu se agrada apadachi afuri bone ho Sanya agrada de adia sachire di a metima ka se Ghana mrantie nyina nkwaje sikaduro Ghana mrantie nyina nsua kronobo efise wunya ahu wie a utinka se wasesa ne wadi sika no ono nkire se wafa awurade agrada mfa awurade monka se mene me kasa agrada me onfa awurade agrada ka se afa awurade a agrada ni kunu no nyina mo ya kromfo sofo na da aba agrada asu no honka kire ne se mene me kasa sofo no ya kromfo omfira awurade nyankopon sofu bia ubegina wo sa agrada asa kira no memisi mebu praying ka kira wo sa sofu na wo Ghana ne se umfira awurade wo ya kromfo wo ya agrada aso tumi was se wo kana kura kire agrada se ontone japade a owo no otone ne owo na onhwehwe omo a obo omo krono no na onfa omusika maomo nia awudie onkai ni fie awurade nyankopon kasa kire David ye ukai se emra ukwa ahunyehia bi mu no Jonathan buao enti ko Jonathan fie na ko Jonathan fie wono nia oho bi aboa no na awurade nyankopon kasa kire David no David tu anamon na okoto Makiboshet na ofa Makiboshet ne de baaye enti se agrada de se ono asachira agrada onam agrada so ama nipa bebre awu agrada hwe sa nkrofo no na onko mu fie omma omo wo ho no onka nkire omo se mo onam me so de ma me wuye aho kire na mo wo no mikura me nsansa sika we oya mo ma me ni sika amegiye me de bo afode wa awurade nyankopon dim na me de hye mo ma me kire mu nyankopon asem se munima awurade asem a me kire mu awurade asem Ghana asofofo momfa Bible ne nto na mompaye na honkonkon mra mo so na honkonkon kire mu neyeye nka agrada asem we ho stop no agrada nyame mfre no agrada ye krono no obo agrada kru no migina waka cho se agrada kru no ye kromfo onye nyame nipa sofu no ba agrada asu no oye kromfo omfre awurade yentime nkase Yakobo bi asu na nipa no oye bone na akire no asena be kase baabo masu na awotwe yensa enti me sesane ma di bone na wie me ba be fa awurade nyankopon who told you are stupid sofu na abo asu no you are stupid pastor
Let me tell you true for you. Munja munse hunu na mote Ghana asofofo akromfo akohwifo mraratofo awudifo mekasa kira mo se nyame akoa monhunu nyame na mungu nyame animase Ghana asofofo mo ogu awurade animase atwabre ni dura ni amudi ni sesia no mu ye be free na amane na mu be fam no sa mre no na nka wuku wo ho na wudi pesa asundwie na enka be boa wo aden ni odiri boja be to ho abodene aden ho amaboja no eti ni suo sa ho amaboja ne edi awreho ho amaboja ne aha sa Ghana pastors sofo awugina domani nka chem se wakobo konfo asu na mra kobo na su no about March se January mo March mo ba this star na the upper ne woto nti se ba nchi agrada antuma nka agrada be sachira sofo no bisa ho sa se ba nchi agrada antuma nka agrada de asachira agrada ni ne krono no na hu se ba bia wo no odi agura atu betu se me ya Ghana mampanyimfo a nka mekasa simibu se nka di bigger cause be to prison bigger cause nka me deliver to prison for life Ghana for musurade me say nka bigger cause o say mo chini to prison for life muni ma me kasa kire mo bigger cause say mo deliver to for life ba Ghana for mu ye hu Ghana beri mani ho mukasa gbagbagba kwa Ghana me si beri mani ho Ghana sofu bia ni ho Ghana panyini bia ni Ghana dia meka kire moduno oni tima Ghana mrantie ehuna mane bokro no Ghana mrantie edi awu no efisa omo akeka omo se Ghana tumi bia ni Ghana nti bia tinya ne ya ope mekasa se nyame akoa me suro dia meka no awurade nyankopon suma Jonathan say Uncle David wo na okọ David wo okasa wo nyansam obu David be wo nyansam na David hunu na temu no anatanyiye no David se sai me kasa wo nyansam me di Ghana mpanyfo aten me di Ghana asofofo aten me mu aten me yimu aten enka me se bigger cause nka me di ne to prison for life. Because bigger cause normal oye no onu kra ne o college mrantie na mamrantie na dibone kese nti ka se mu jaya grada na mu di bigger cause ko prison for life. Let me tell you true me suro dia meka no ojina mani masi ya na meka kire no because me sin so man sana maham me di mu besi ya se mu wo bibia mo nka sa kira grada ansa kira ye sa grada da sa kira mesi on tone na japade a woni nyina na onwuru se oba bedi nyankopon achi na onkobokro no enya wo hunwie ne waka se ma adwane awurade afrem na odwane be frɛ wo no onde se ka bia be suma awurade nyankopon ukoku nipa ukobokro no uwia ne wafa japade no ne waka se wasesa nka nyame so menya ya me ya betia no me mo brade ba mra awurade de ne sakam no ni ana me wo nyina free me nsa. Let me tell you true for you. Awurade mfrɛw mmeka nkyerɛ sɛ bedi nachi nia wo pɛ. Ɔne ne wuru anya wo pɛ na wo de agrada nyame mfrɛ no. Meka ma Ghana fo ina wate sɛ agrada nyame mfrɛ no. Nti hu mi ye hwani hwɛ agrada. Na agrada ahye ntontoro wana. Biara ni hɔ a otin hye honhom. Sɛ bayifo wo fie na wuku bayifo na ɔnkyerɛ sɛ wakum honhom no bia ni wobetim aku honhom nti Ghana fo abetwe asofofo twe seka ne bedigina aso nderi gbankpa nhu ba de be mmobo bia ni wotim ko honhom spirit bia ni wotim ko no nti agrada ko sesa buroni ba no na ho hye buroni ba na no ane nkyerɛ sɛ nka agrada a wotumi a nka ho ahye ne da ka kyerɛ mo ma mo ni na wo meda mu nyina ase e wo Ghana mam nyame nhyira mu bia